very sad on this this particular tribalism issues here across Ghana. In fact, starting from colonialism and sadly we are brought from the say divide and rule no more the best say no man no more the chiche, but we realize under Nkrumah as being one people. And so one Ghana. So Discrimination Act in 1957, he attempted to actually work on it and then abolish it, do some reviews. I bet you Ghana fu nyina ye betumi ayabako na yake ye ho abom nana na mehwe ne ekoso na sometimes ya na mebisa me ho say intelligent people almost omako school school dem pain and they've been educated and na Otatisa no ma we ne bi fribia no ba no mo ye tribalistic yana mbisa me ho say did the school go through them or they just went through the school ade ana mbisa me ho no because one of the areas I betimi akopia ebema wo enlightenment to how to even socialize, to how to even mingle with everyone regardless of said you sit here ni race ni color ni creed ni ethnic relations school. And then we come to church, religious affiliation. Ye ko pie mu a obiara bi wom. Ye pie school mu a obiara bi wom. Enti wo mu a akọ school etimi type picture yi. Enti wo ensua sa nyansa ne se wo ko school no. Oni asemasi ofiri ha ehia ye. Oni we free ha ehia ye nti ekoye one community a obiara etimi tena asundwe mu oni school etimi tia na de ewie ye nti etimi ya nipa baako as oman. So me I see that to be an inferiority complex. Obi a push that agenda bia no that person feels that yentenen kanti o person yetenenka. You get it? And the person wants to push that agenda no de ho bete wo say mensumi nie. And so me case obi o push those tribalistic agenda bia no obi o hia hospital care. Hospital care. The fact is that nipa no o feel very inferior and o hia psychological care. Say be ya e betumi a psyche no kakra. Onim say a big brand. Sure. On say Nancy, mami ntimi ame boss. Right. Mami ntimi boss Jimmy Aglato. Right. Nkofo bi betimi aye bibia na bia social media mpese me respond. And Jimmy Beka chem say O level no. Yeah. And come level. Sure. Etore bia me buafu pa mpese me keka ma you can't do that. But me general manager be frame no aka jem say nana. O level no. Yeah. And kosa ni pa kro level. And the ethics of the role you are playing, no? And oh yes, I know. Sure. Me. Yeah. Because the typical me no can respond. Sure. What I say? Sure. Why? Because se nipa ni betimi anya domo nim se obona na janto adin attach bibia e na nipa be. Yeah. Enti nipa ni nim se onyo obia. Yeah. Enti the only easiest thing ni say se me de me hu betwitwiri menhia. Yewura menya that recognition. No anya. Sure. And that's what I'm talking about, that inferiority. People feel that they want to be known. And to obey bibia ebema no recognition. Nana say tribalistic issues see it mikra lead to genocide. Or my baby I headed towards the mama no for no lead ekono. Anu adin. Rwanda genocide in Asia nyina the Tutsis and the Hutus nyina. Yeah, these tribal issues. Shendi pe wuye. And so we are fueling this Nyama man for coin womo Nigeria. Biafra wo. It was still with this tribal. Ojukuni eye go on for no. These things were fueled by this tribalism issues. I'm funny serious. And in Amua neji wom nipa wi. A lot of scenarios. With tribalism ni racism. And I'm so Adolf Hitler. It's okay. Nipa dudu okun wo mo. Osi jiufo nyina eye moa omo ye animals jiufo Israel fo nyina to over 1 million ni wakun omo kwa. And so baby anana ya na sa issues metis wo bi no enti wo anka wunya se bia anka wompe. Oh eduru baby a sometimes no maybe why you have to call a spade a spade. Eduru baby a omo mo ye sa ni nyina no se be omo nim nyansa. Ai omu nim nyansa omu nyansa ni ntumi num pempenso a ebemo mo hu se ono nso ayi obi nti ese sebe o ma nani gye ne bini ho now forget about the ebia ekoso nti I want to say saade we wo hard consequences yenhwe Rwanda yenhwe Nigeria yenhwe the Adolf Hitler kro no no koye ya nipa dodo a ewu ye through the racism ideology this is saade we the tree trim
na yɛ de tenemu asoman na yɛ border so gya edidie ni anhwɛ anso ano amanyɔfoɔ ɔman bɛbɔ a efiri wɔn mu na yɛkɔdi wɔn akyi ɛkɔyɛ sɛ party sɛm ɛne adinti yɛta partyfoɔ no akyi ama wɔn de tribalism awura yɛ mu ama ɛkɔduru mpɛmpɛnso a ɛbɛgye wɔ mu a yɛntumi nso ano ɛnso owu a wotie yɛ is not for anything o but yɛpɛ sɛ yɛhu yɛ ho sɛ yɛka yɛ sɛ Ghana mpumtuo yɛka yɛ kuro yi mu nsɛm yɛsi kuro yi mu nsɛm ne yɛyɛ kuro yi nyinaa ne yɛtim meboa enti agye wɔ mu a Bible kura sɛ so ɔman ne di yie a mobɛdi yie ɛnso si ankeɛ ho amom as a people na yɛanyɛ baako ɛnɛ anwonani ware asantini siremuni ware asantini gani nkrani ware asantini ɛnɛ awade enti kura yɛdi afra obiara yɛ obi yere obiara yɛ obi kunu enti ɛsɛ wo haw paa ne sɛ enti wo a wo yɛ sɛ no wobɛhu sɛ daten wo ba ɔnte ase akɔwade na afei tuntuma akɔ ana wobɛyɛ dɛ wobɛkɔ hɔ anaa wonkɔ enti sometimes ɛsɛ yɛdwene kwatiri ne ɛhu sɛ this thing will not help as a people as Ghanaians we shouldn't bring tribalism in and amanyɔfoɔ bi a wobɛgyina wobɛyɛ tribalism ayi bia na ɛsɛ sɛ nipa no yɛtwe ne gyina na yɛsiri hu ne yɛma yɛ adwene sɛbi ɛyɛ adwuma na sɛbi anka tribalism paa na nka ebia asante yɛde yɛ I'm sure sɛ bia nka NDC nwi oh no sɛ yɛnka no korɛ sɛ yɛ tribalism a na nka me sɛbi me yɛ asante ni o sure enti nka nyɔma yɛyɛ yɛ nkɔfoɔ susu sɛ me yɛ NDC ni no sanka the tribalism sɛ me yɛ asantini a me papa free bo nyina ma pɛ me ma be free NDC there be obi anka sɛ anka me yɛ more than the wuntumi for yɛ obi anka sɛ but nkɔfoɔ sɛ me yɛ NDC ni o ti ase ba me yɛ asantini kurugye o mo me nhwɛ yie ah na nka franka mo akɔhene abid anka ɔbɛyɛ NDC mampon ɔbɛyɛ NDC ni munjai na ni biaba